Sofo nipa bewu na ne din empro na efiri okrati asefo arehosem ya eto asanteman na enum ho na yakoda sori ya amanebo ayensa ekan ye efiri Goaso Traditional Council ene se Goaso Manhene ya oye otumfo yewura ebetwani na Kwasi Bosompra wati nananom na arehosem beto dwa no ene ensempi ene pepe mu ewo arehosem yi achi ya abo nipa bebre pusa esanse obrempon se die se okwakura ya na neka no aye bibie wo ho obi e kan de ewo honom na ene na mpanimfo nanomatan konwa ya ewo Goaso asanteman ekunafo abusukuku ni nyina womo eboabo won ho na eda chena ya wano ko benkurum na okeka nan bubu ye esisi eni titi firimu na otwede die ya womo ye omode hyeye no eda chena ena Yakopon twede amponti birikisi ya domo a ebeso na ampaye bedwa ewo Goaso eseni nso na chese wo ka kire atesem hene kwaku medemeti studio hanum ti ya na mutsifo bi so ewo Goaso me no ka sei omo hwese de enhyehye esi eko ewo honom don hwe kakra ntem ne de wei ayen kakaye kakra fiti bra ye te se ohene eti nananom epem sabre no ena matena se adwegu a medini nyina ebremo ewo ye dwumadi yi eso ADUMASA online enwumre ka me ho na yemfa no maako na yenhwe sede nana Bosompra esi ebo ne bra ene ni wuyechi sede niema esi ekoye ye hyase no na ebeto dwa se ofiri mu no yenyanantie efiri sumankwa ahene wo Goaso nchen se na hododo no kakra be na wotwe miensa na wotwe miensa ntem no na ogina yaresa kakra na ba panyini ya owo ana ohima Goaso mahima eyene se na homfa no de a ene womo emfa no enko na womo nkohwe no sebe ya ne ho beto no nti na oduyefo ho ya oduyefo no ehwe no kakra nti nanum ho ena mo kire se sabeto dwa se ne ho ato no kra ne sa se ahoto no eye aba ne sa nti nnura na yede eye nanano na aka di twato se otumi afiri edi ene na fofia nto ata na odware abamo nti a mpanifo se wo monsa kan ne se oduyefo ne se na entumi enkram anye eduro na etwato no na wei sankomo twetwen yi ekoso ewo Arc FM ewo abra na kwabena nketia ya oye Goaso sumankwa ahene ne womo ekasaye ana wode sansem wei etu edwa ti ofiri musa no so na wosom koba beroti amane ntom koba Goaso mahima amane ema womo epeda eboso ema Goaso man asanteman ni adofo jamfo na obibia esoso aso etumi etibi na yenkonkohwe last interview ya nana yeye ansa na oti nananom because bra nana eyesa interview no na nkofo di kan bo na wutokra dada se nana efrim eno beka se onyare nti ne manfo omo eda omona omonkoma ento omuyem na hode won ho pa ya ntikutame ihu ya ne se oyi ne kesese abogoso man eni asanteman yenkohwe video no Niembra. Edi kan mema made share no ache na mama mate se omo president Goaso Traditional Council ana Kwasi Bosompra ena ekase omo betie me voice no mo behwe mo video se ensemo a nenam wi mu no mesre made share se obi ankofa we hu nkonya BP di onyame ehira no yento bo mo no ena menna owuo mpaso nti menim de enti a saa no ma no ekoso mesre omo ye saade nse omunyai me mekasa emeno me obia enso so mesre se de omo ye saa no ma no se owu eda omo so omo test bi ni hwe na mama de hye na te se Goaso adwene ena da makoma so ho mi hyehyɛ eda manim se Goaso be fa ne ntoma pa afra se Goaso ye standard between ni sunyane kumase
ene regents di kan no ayepe eno na me fa ho adwen senka menya na nka Goaso kuro na nka atfat kuro no tum na nka enka ne egu mfimfiri na kuro no koso eno ne madwen nti mesere se na no pa nya de a mekasa bebre because na me pese ma de hye no hu se de ekoso no enya no kore efise makasa no akakra enso still course ba ndi na mpese me ye life no hu se me hu ode meti apo na me ankasa na me de me hu asie kakra nanso kura Wednesday ya no me ana na me drabo Goaso kru Thursday na mo DVL ye me ka bi pipes enti minim ana me yade yesu kura me yare be 2 weeks 1 month kura atwam na me hu do kakra nipa o ha kasi kura se service nti nipa kura wo ho anka 6 months bi e o so ko service body no enso ohia nti ya na afa ne saa nti mesere ma de hye ne so obi anka na komanto no we anya ntokwa yeso awu na mu ya anya ntokwa na mo bi e ka kire nse de da yanim ye be se osome e da yanim ya bato aye koto se de Ghana befa na sundwe mu eno na obi a nwene ho na duru ho a mesere se Goaso man ma de hye a etime ne ahafoman ye ma ye set record se ekoto aba no ntokwa ama ba bia eno na ye bo ho mpae so nyame be hirae be ma hafo nso be gidi mpa nti ma de hye wo moteme ne a ayo mo de hye obi anim se me ya asundwe hene se de bia asundwe be ba Goaso empuntu be ba Goaso me da obi a se ade a mo kire no kire se me nwuma me ye no se enipa dobe ana mka se na se de enipa yam hihye om na se de enipa kan mun sho nkire me na mo ma me wu ansa enka me wu ya ntinka ma ye mbu ase ewuru me da humo mun sho odo no na yenso ya nyire ho anya adwuma no emamo na ya bie school so ya de hia o mo de o mo ma no mo ko school awufo binim amate se o mo pese o mo ma no de o mo ko school no sra o mo edikan mema ma de hie no ache na mama mate se omo president Goaso traditional council ana Kwasi Bosompra ena ekase omo beti me voice no mo behwe mo video se ensemo a nenam hwi mu no mesre ma de hye ne se obi ankofa we hu nkonya BP di onyame ehira no no ye ntobo mo no ena me na owuo mpaso nti menim de nti a saa no ma no ekoso mesre omo ye saa de nse omunyai me mekasa emeno me obia nanso so mesre se de omo ye saa no ma no se owu eda omo so omo testi bi ni hwe na mama de hye na te se Goaso adwene ena da makoma so ho mi hyehyɛ eda manim se Goaso be fa ne ntoma pa afra se Goaso ye standard between ni sunya ne kumase ene regents di kan no ayepe eno na me fa ho adwen senka menya na nka Goaso kuro na nka atfat kuro no tum na nka enka ne egu mfimfiri na kuro no koso eno ne madwen nti mesere se na no pa nya de a mekasa bebre because na me pese ma de hye no hu se de ekoso no enya no kore efise makasa no akakra enso still na Kwasi Bosompra ena yete ne nka no wabra enipa bi di kan ball no uto na wote ase no ena wo kyerese ne ho odan na ono de Goaso ena isi nani so nti obi biara no ma wo ke kansa ansem no eto ne so no onipa ko no woda na won so so bi ahwe ono de Goaso ena isi nani so behwe na osiesie Goaso ene se yante asem na wabra oyi ne ebaaye na ebonkofu pusa no se dem di kan ene odi nkomo no sumankwa hene ya owo Goaso nso ene akefem kasai ominti enchiremu ono nso ede bai wo ha ye pese amonfo ehye no nso 27th na eye ya woda na ye bedi na otwida no essence ye no wo anhwe anim wo no kwan bi wo no se bio utika ma na se moto so na wo se wo fa wa enye yie okay for instance say wo ba Ghana commercial bank side wo no
ye be block road no okay enti ye di ye won komo se na san hye no a ye be go akwan mu that day no mun hye no nso ma ye maybe o free baby na wonim obi ba betu police for na say obi be direct say for high enye say maybe wunti ase enu na ye nhye a ye dia go akwan mu say that day no Ghana commercial bank no de ofawa enye ye eti your police for be direct cars say na be ya emergency situation bi na obi ko hospital be bia nipa no be fa obekwa akodru asundwe mu a ayarefo mu ayemenka no say ayaresafo wo so ombetimi ahwe no na bibia eye kama ebiem so ya won setan na ye papa ti ase no say ba clean up exercise say kro no be neat if na eyade bia no on fan dia agro okay enti aba no sei no ye dia rewo kesi na that day no ya won say Gosuman for region Asantiman council kese like nipa be free wa ba ye ntimi nja kro no sa enti wada Roma ye di to akwa mo say on the 22nd of February Saturday ebeba ansa na ya woda no aba ye be celebrate 1 week no that particular Saturday no ye di aso say Gosuman nyina ye be clean up exercise akọ na ne omu nie enye bibi bia na ebetimi aba be clean up exercise no na ye beka say every samre eko si da ye be 1 week no ufi anim usto anim se wo ho na we ebusuafo we ye sumankwa hene ya Goaso ne ne tie no na bra asem yi esi ye no mpanifo ekobo ohima no amane bra ensem no omudi to dwa ewo Goaso ahemfie no eseni ense ka kire mumye konkohwe se de sikoso medofo nti videos ni bi na okohwe ye na chese kro no eni adane esanse ayare hosempa edema wo mo we sebi enye nipa bi asa na efratoi eye ohimpon mu a otumfo bempon otumfo betwa hene na sabiri watom no nti na kromafo no ndom nse gum ti so wo na jei free say
papa wa beye bi omu se nipa wo yenkana chi asemboni na wo hwe se de osi ada ne Goaso na Goaso eda na koma so wo kase bia Goaso wo hwe achievement a odi abre Goaso a no kwasem ni nipa ya ade a osayeye na bre nyina na sempimpi no ya na uwachi ana sanye mani nyina no yetai ehu tinya wanwa safe ana yekeka saa ensem no na unim se February ana ojefo bosu minimu no wiase fa na nyina yisi honom se womo ede ekai adofo adofo bosom ya Borno se Valentine's Day enti duro no mo a ene obia gitwi clubs ahodo hotels ahodo party ahodo womo organize programs ahodo empo na nati ase a yesi eduru honom a adagye ni poso wo Goaso onu ankasa ebo edwa organize program kama na omo abekire do ewodwumadi no ase enti eba na saa no na ebeye den ena wo mu adi enam so ama Goaso Traditional Council ebodwa efrens entwefu nhia mu de to omanim se asem aba no enya asem de enya asem asese wo so ato abesenwono enunti ewo se abusuafo emma na no matran konwa adofo timamufo asanteman eni abusuakuku ni nyina da omo nyina ekabom na omo ehwe na asumdue tumi ba na omo edi na wotweda no na wotweda iso so ye bosumi na emu nso enewo enti omo tumi emfa ahote ni Valentine's Day ni ahihye kojan na kronim aheboso aheyese abrekurura nankasa etina nanom aweho aba enti saweho aba dia ewosi nyina yereho bra na tia se na neji wo mu no nyina na eji yani enti se na kwakura ewoso mu nyina ebom ji wo mu ni enti nanom empanimfo ejina wontumi so esizi Valentine's Day enya Goaso kronim po Goaso ni ntwono ni ntwea so nyina da obiara enti edukrofo nyina woto wo monkra so obiara kan che ne manfo se kro bi a hye Goaso ase omu nyina eni abre enti omu nyina nka mum na wo mo enhye tuntum ana akokọ unni ebehu se o hye afade bia nsoso ewo Goaso ne patamu emfa honi kura otim se hye Goaso ase nko ade a ewo se otumi hye afade tuntum ansa na obepia wapie anya sa ade asa brafo no wo mo nso so mu a unipa kono danto asema into omo de samra ne baaya na nya asem keto akora press release ne koso no ana press conference no e ba bonten no umi nti se de sikoi tu ya brego atu ye ni bre na se du pon kasi atutu na e be makwan ama Goaso obi ade aginani ye nyina ya brego a ye brego abom ye wurati ase ne enim se de na wo ye na nan so ni ho a ye be ba binum so akwatena baabi ato party ahodo na nanom se sa no mani nyina wodwon sa ato so enti ama adehye ne nte se sa wo party bi a tu sheda wo do ni bi na be de da tu sheda wo street jam bi a tu sheda enye sese de ye ni abre keep faith for mo krom edu kwasi ada na yi anam na krom eye dede ananom dom sa ato so wontibi nanti krom eye dede the person can you say noise making has been banned. De biano nananum dom sato so. Bien wo betima nanti kroma ye dede. Pese o ye omon kan kire yade hye no mai. Firi kina ekọ ye mbese obi ehu obi ahye osatare foforo bia. Ekina obi ahye tuntum anakọkọ. Ye de abrafo beba abrafo adwuma de obi nkan kire o. Ti de ka kire Goaso man for ni say obi ahye tuntum anakọkọ efiri kina ekọ. Kina aye jada yanka na dwadifo ma na efiri baabi bani nyina dwano na ne dia enti so bi ba abedi dwa wo ha ofa won hye tuntum anakọkọ enye se dwano ye ma ne nwuram ne santi na otwida ne yedi enti de nananum aka ne se efiri na waki da de wode amakwan se wo na otwida bi a obusua bi atimidi lemom de etwato kura ye yawada ye besini 6 February
Yedi na wotwida bia obi biara ni ho a wo so asase so Goaso atankonya asase so a emrama no kwan so ye ayie ana odi na wotwida bi nana no do mo sa to ni nyina so obi ntimi ni na wotwida obi nim ntimi ndi ayie so odi hye wu a obesere nana no ma obema akwa me akosie no be mom se ayie pa de obi ntimi nya bi po obi so ntimi nya na wotwida nana no de omo sa to ni nyina so merepam no nana no be kire mra kwan be da ho a obetumi adi na wotwida ana ayuyo Kirisanti ya hu se Valentine Day eba eya 14 February ya yewura ewo ho anko no akra na kebedi kan ama nyina age ani Kirisanti ye ka kire entertainment groups boss nyina se Valentine Day ya bai ye fa rewo ngodi Valentine ye fa besiwie ngodi Valentine enti wa wai so bedi Valentine wo krom ha de se na nanom chewa ye fa ho nchew na nanom de mo sa to Valentine so be so di Valentine a you know them boko dem mom sa ye be ko hotel sabodo no ana se krom ahodo ene ayina ye be ye dedede se obi ahye Valentine party a de na nanom ka ne ne se ye chew se o ye dede wa bonten de a ene ye ne wodi Yawraho, Sierra, Yina, Yina, Yawraho abum. Obinum to be the other war, and maybe some Valentine party. To the Nanam say Valentine party in Ano. Yet in Satus, who always will do Valentine party. You know them, say, said ye, Yaniabre. Yo, I was your 4 NT. Mpanimfo yi Goaso traditional council mpanimfo no ne na wote ya no bra na wotweda no pompon ba na Valentine's Day so keka kono na mo de nsimi beto dwa sebe ya komu ye eni adwebro betumi akoso Goaso eni ne mpatam bi nso so wabra na wotweda eni ayiyo nyina se kopem se mpanimfo betena se de hyehyeye foforo aba obi antumi ni na wotweda obi a entumi enye yie enso so ewo ho ahota dwumedi ahodo nyina so obra ye wa bra na Valentine no eba no ane dwumedi ahodo nyina na wo chese mu de obetumi akwakosie na ekire no mopeda mo de be ye yi wa bra mpanimfo ama kwan se wo mo enye eyie nti nanu matrankonwa ye wo Goaso ne hia ya wo mo de nsem wei etu edwa na wonim se nyame adum ochina na dwumedi no ekoso na yentie sede enhyehyeye mpanimfo atenase aye enhyehyeye ede afa na we sede medi kan ekan no Goaso sumankwa ahene interview mo chekire ye bebombe ye na wotweda no bebi abambofo beginigina bebi ansese ka afa ene ade sebe ya akonya bedi betuma ye contemporary so ewon patem honom no enunti ena wo mode sa hyehyeye no gu akwan mu na obi tumi adi ne limu kama na obi amfane nsa ankoka obi enti mpanimfo ya hwe ama ma yehyehyeye a wo mo enam nana kwabena nketia so edi ni nyina atu edwa uma yenkotie ebekọ so kama edi ama Goaso man nyina no wadawro ma bebi a wo bia no se bola wo ha wonim ye clean up exercise ho ansana mre no adru ene senti sa na yeba na ebe ye sa exercise na ka hu se bi odwumade na wo du na unsa ekọ wanum no wanhwe ya na yanja o ma wanye sa de no ebiomi ka sei ye frɛ bi di congestion se bi woni na nkroma bebi a ni se table bi si wo be ya na table bi akwa akosi wo table no mpo esi wo mpo no se bio anka ekono mpo anka wo be hu se anka ye beka se ye fa no sa utumu se table bi a ensem fata at the middle of the town na esi wo ye ka se assembly nyankopon ya do assembly to anamu bi sisi ya anope ya make se na nka wo se me ye part of that team no but because of once again programming no ye free ya be kwa akodwani omo na no omu call runs e kan say wa storm wa just storm no atwu no ma ba be gu roadside no fakwe wo storm omu kachi omu ye no omu ba ya omu sa ko omu achi no me nua se ne na etie no na saa na etie na ya fa adwumbe wanhwe a enye boko because ye ba na ne e kan no wan disu na ebe tu nneoma no wo animu a yantufu se
fako inside but rather ye be pagya nneoma na e de akọ baabi a wo se e dey eko enti enne ade bi a ye pese Goaso omusha no nso ana enye enenkwa ye be ye every blessed day ye wo days aye dey na da ye de besi form no se bi o ye ntimi fa ntodwa enti ye be ba be se surprise ye ba nurse wo na ye tamo a ye di ko enye se be chaska na ye di amount e be ka forever enti wadaruma ne no ho ana e bi ye kan se Goaso obi a ofru ka e ba Goaso se wo ba Goaso a we are not in normal times. Okay. Ye dia rewo. Na se be wuntimi fa atade bra nante wo krum. Enka se mininam Goaso kruwe nu. Okay. Enti ne o se black and red no. Endra mi won se omo ton black. Omo nya skapa. Yeah. Enti wuni bia kotobi. Endra ye beda masi. Mato anamo efe endra woni na Goaso kroma utimo se black no red no. Na eye adwuma kama. Okay. Eti ebeka se enenso moma yento aso until say bo beti enka se enede atade bia ope bia no be den obetimi ahye ba for now no de eye tuntum ni kokko ye de nante wo Goaso krodua we mo ana enye wo hwe wo mo afade se do musi afa wo mo ho ahyehye wo mo ho de afa chese sie so panchi a onni no wo kura nkenye nti unzo wo ma hyehye wo mo de nwura afa wo mo ho bode ahan ebi so yo mo ho tuntuntuntuntum chese wo mo ho ayi ho ankasa ya wo hwe a otumu se wo mo na jejina screen no so na onigu so a wo hwe no wo mo ho ayi ho pa no ma afade no na e kire se ese de enibere aba ato abesenwono na se arehose abade a ewo so mo ni kromafo nyina ena edi nti we ena wo hu no nti wo mo nam kasim wo nam road ahodom akwantempo ne so ehwe kas ahodo a eba ne de ekonyina se wo ma hyehyɛ na woni ebedwa wo mo hye ya na wo mo waso piti ahodo wo mo hye ya na wo mo wo nwumam wo mo hye ya na kyese obi onam oti ofie kura edi wonkui no ewo se wotumi hye afade no na eniema etumi kɔ se de esitie na amamre ni amanye so etumi aye adwuma na edimu na nimunyema bam ama na Bosompra na kura wo koi akotupa wo kɔ no okɔ awanyama ne bosu enu nti ene mpanimfo wo ma hyehye se adwumadi kama yedo wo ase Goaso fo wo ma ya de wo ma kyire buo wo ma kyire niso wo ma kyire do ede ama na woni tua se Yankopɔn twedi mpɔn ɔyɛ adom a dachina ena eba so nti enne eze ntwofo honom ya se de ho ama de bositie no omo abani ebedi nkomo na omo twa ho mfonyi de akyere yin na omo yenkonkɔhwɛ se de grounds esitie ɛwɔ ho se de neme esiko ehne ne yeye no park no so te sei se na Goaso aye yenkonkɔhwɛ Goaso na yemra
nim honom pe nti omo bodwa data ya omo eya hoboa de atwen dwumadi no na niema etumi akoyie no kwasem ni ayare hosem ye ka na ye ka ne se ya otinchen ya unhyeda nhunu na ukuru ni mu a ana wo ye de hye a ena hu se de ne ya esitie sabri titiru abusua na no matenkonwa oba kunani emma nkonwa sofo ene chese asomfo obi biara sabri ye nya ta kokowa opimso na se tutu obabi otoso mienu asantema wura dudu obiribie sabi nana ne betwa hene na wotweda die ene ekoso no ayare hosem pa na krobe asante kotoko se tobo so nwene no nuanko enti da kyena de nanom empanimfo abedie akunyini nanom ahema abrempon amanhene nom omunyina de wani kire Goaso ne mpatemu se nana Kwasi Bosompra na otweda die no ewo se baso so mo domani munyam kwa kota Goaso traditional council na chi ne ade hibusua no abusua kuku ni nyina unim se achima be koso anopa no na yesu agam no nti ahomachini nyina interviews kakra bebem ebeti abakosam kakra se ehyeya ampanifo aye kakra ni nyina ebeti bi ewia no ewigina no so ampanifo betena se ewo asempemedwa no so nyina so ebekọ hobi edum be free hanom ne akogo so ebebre o studios o fie honom no de Goaso beba o fie ho na wo so wahwe bi ne adidi nkomo ne ahwe sede na wotwede die no ebesi akọ de beto fom bia so no yema maso ensi adumasa okai bede wose nananom etie yen nanam tie ye die na wose niema efa mamre ene amane ho so yema monsa etumi eka oni tuase ansa na bosa katim poti betwa sofra no medofo na naseda ejabisia odia na ewiase kokromotu san ho bopo a entumi nyeye ofoso bokrampo a echia ana emugo eniti yemfa seda rempem osiedu emanweko bi a omadawroma da bia etumi betena ha na yedin semhodo etumi ebremo mamemfa seda ema oyirikayiri bites oyirikayiri bible say yemfa sade maden raho na oyirikayiri die enyen sade ye bese wo eyensa aba na yedi nubra ahama enia ye nubra papai ene yedi aye tunya bi bobo a ebo onipadua ne titiru edu akagina mu manye makoyi wo onipadua nim edema wo ti ko bomoden na pe na kira kwan ewo fo ase kokoben ahemfie okoho no mo a obenya bi opendo sopo atoso a omema obi na wakotu na waton electrical gadget ana de ohwe lightning edema yen meni da hopa eye big solo electricals ono na ohwe yen kania electrical needs emayen enti se obi hotel, restaurant, nightclubs, pubs, chese cinema, bebia na open lighting papa dia bomodin na efreno. 0241 72 9733 obeba no adombo no be electrify bibia e di amount nkani papa chandeliers ahodo sebi obode ko de funu nyina obema light ahodo a dem ho be yeshrin ana baby obo deko no be kama e di amount ti number ni bio 0241 72 9733 bomodin freno o anwan kwanta heya ne border form na eni ndika subum na o hwe enwumre a me ho ayefe acoustic to se problem mounted papa hye clothing beyond Africa GNTD odene ho abowo mo enti enema wopam no kama pa uko nipa mu a odandan ho owurura sanse efe nipa ekanfo bomodin na eni abostic indika subomu oni ne nkonna na monkra na sanse ho na ntade papa esu ho na ntade papa ebon a yete ono so ewa henema kokoben edumasa ahemfie ho ena obeka branti na otumajujwa styles the more than ayefro weddings a year outdooring graduation chese dia
055 30 755 26 TBO 055 30 755 26 Pomoden na efreno na ntade ahodo ya ope edi akọ programs ahodo ni na so onsa etumi akabi manya ka cho se dachna na Kwasi Bosompra Goaso Manhene otumfo betwa hene na ochede die no ekoso ikeka na bubu esi ani titi be firi mu no ochina na yakopon twedi ampo tibirigisi abakwan se emraso medofo onya bra kobi na yenyina yemfo donko bom na enko kama ko be asante kotoko osi eto abesenwuna enu nuanko ahayo kai bede edumedie so osina nanom etie yen na menua abrantie ene gina fidi na chi echinchim ede emame na mpanifo ahodo so tamachi ebomchi dom ma mede ebremo wei eye fi se na ekwa epem na dwia ade be chia me di na wotweda no update kakra na mesi no koso agege dema mede nyina abrewo no yakopon ya dom ochina ebe se hia awasem kro na so ya hwedi tuom e na wotweda di enimu bidin tisem hine kwaku fremi enoba mama umo enitia jemia hinewa makra